Wiɛ, nananom na mo akɔ aba ɛɛ asɔreba. Yɛbɔ adwuma. Ɛnɛ yɛ weekend. Mankɔ na yɛate baa clinic. Weekend deɛ a na ɔma me kwan ma meyɛ adwuma ahodoɔ. Nti nnɛ mabɛhyɛ Cantonment, ɛna wɔahwɛ deɛ ekura mi yi a ɛyɛ mfe a na mesen ne saa no. Na ɛnɛ yɛnhwɛ na yɛni bɛ baako ho nkɔmmɔ. Mesi yɛni bɛ baako ho nkɔmmɔ. Bigye di sɛ bɛ no wate pɛn na obi na ebusaa me na mese ɛnɛ mema yɛdi ho nkɔmmɔ. Obusaa me sɛ, asɔreba, adɛn nti na yɛbu bɛ ne sɛ yɛne aberewa ntwe mpena nsuro n'adabo ntwa? Obusaa me ana na mese sɛ na mbusaa no sɛ na dɛn na ɛwɔ mu a ɛyɛ problem ma wo? Ɛyɛ aberewa no anaa adabontwa no ɛna wonte aseɛ? Ɛna ɔsɛ aberewa deɛ, onim aberewa, na adabontwa no na onim ade korɔ. Ɛna mesere yaa sɛ ɛba akankasa a egu ahodoɔ bebree so ahu kasa na bi wɔ hɔnom a ɛso sɛdeɛ mantam biara ɛka no. Na sɛ wotie kasa no a ɛyɛ adabontwa no a, wote twa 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 gyina hɔ ma sɛ adeɛ bi atwam. Eti ɛsɛ wankɔ ahabayere a wodi atwa. Na sɛ wo ne aberewa bɛtwe mpena a, n'adabontwa yɛ ne nufu. Wɔn sɛ ɔbaa onyini ara na ɔbɔ aberewa a na ne nufu no atwam. Eti sɛ wo ne aberewa atwe mpena na oyi nufu ma asɛ no mu a, wɔsɛ enufuo no atwam tumi suro daabi. Eti sɛ ɔne aberewa bɛtwe mpena a, nsuo n'adabontwa ɛno yɛ ne nufu a ayɛ mmerɛ no. Nufuo no yɛ mmerɛ a na yɛsi atwam. Sɛ woyɛ aberewa nana na ebi a woyɛ abɔdoma na wo maame de wo ma aberewa no, na sɛ bi a wo maame yɛ bibi na akwadaa no osu na aberewa da ɔkorɔkorɔ na ne nfa a, otumi ne nufu no na ɔde ato n'anum. Na wo deɛ, ɔyɛ akwadaa anim hwee nti nso ano nenam ho sɛ ayɛ sɛ wɔwi atwa anaa wɔnom atwa nufusuo biara nim so ate aseɛ. Nti atwa no deɛ ɛteɛ no aha ɛn sɛ nipa koraa ɛfɔn aduru baabi a etumi ka sɛ wɔatwam anaa onipa nyini duru baabi a bohu sɛ wedeɛ no abɛtaatae dompe no ho. Nti obi akasa akoa wei de wɔatwam o, that means wɔanyini paa. Eti sɛ wo ne aberewa bɛtwe mpena a, wonsuro nadabo ntwa aha. Ɛbɛyi sɛ wode bɛdi dwuma a, ɛyɛ fa na wobɛka no. Yɛmfa ne sɛ wopɛ sɛ wokɔware different tribe ni bi, sɛ bi a ɛbɛma sɛ asɔrɔba meyɛ Asante Akyem ne nyinaa mu no, meyɛ Akanni anaa Asanteni, na sɛ wɔso kɔware different culture a wɔyɛ different tribe a, ka ehu sɛ deɛ di kan no, wɔn aduane wobɛdi ara, wɔn afadeɛ nso wobɛhyɛ ala. Eti sɛ wokɔware sɛ bi aware Aduani, Pepeni, Mfantini, Korɔbɔni anaasɛ ɛne tribe biara, ka hu sɛ wɔn afadeɛ biara no nso wobɛtumi afa bi. Eti ɛno na mpanyin de hyehyɛ bɛ ne sɛ yɛne aberewa ntwe mpena na yɛ nsuo n'adabɔ ntwa. Asɔre bɛ nie, bɔ mmɔden sɛ ɔbɛ follow me. Ɛyɛ pia o.